So aba masan atena se braso se yedi enkomo na enkomo na ye bedie na mesrew tena se ne hwe bi ne fa etu kotoku mu fa bi tu kotodwum numbers na so edu tudwa na wafa na wafre sebe ya de wo hwehwe no wonsa ebeka na matena se na kai se snacks ekura memu abrane snacks memu sa won kokora brem wo mre wa bomo no wo da chense se ye wo sikasem ho ene sei wose wasrada enye se wo ye obi adwuma nko na betumi ne snacks edi nkita ho adwuma bia wo ye bia no se wo botire ototo kokko opamade wo ye mesin adwuma bia wo ye bia na ne snacks fo nye hyehyɛ na bosumi bia kakra benya no wanye nto ho ma na se dache ukọ mpani fie ma wanya bi na eja wo de etiti wo mowre no anso obekọ snit g snit Ghana yes snit Ghana and also be dial *711 *9 hash na wachia wo contribution wo da chinti fa no personal Dominion Herbal powder se men kan chose waso de no pay ene wo sa atere ma powder na wo de agu nsuo mu wonya glass ma na wo de agu mu anu mu a na afi wabo ne se guna ebemma wankase wanya ahode mapa Dominion Herbal ointment so honam baabi ye wo ye bia no tibi fatutwi na ebekọ akra ha obehu bi ashai mantem akoforo dua chimoda so hum baabi awo bia bo ra pharmacy na se herbal shop bia wo so pe Dominion Herbal powder na se ointment dudu mo no 0543158195 and 0249591843 na Dominion for ebeje so na ye ni nkomo we ye wi a wo mo aka achie ye kura ye modom me do mo so nkomo ebetudwa na odifo aba se so da na onim se ene waba de no waba odifo waba de no waba na Dr. Solomon kwa bi de ho ye de Adom buso e ma de yakọ o ye ho ye se na wotuda na de akogu akase ye da ne bedu ye no beba so 10th to 12th November o ene kwan wo menya kwan apam me kaba yi menya kwan apam kaba na se ja ya ba beja no ye mo ne abusu nyina yakọ na mo asenso ene ye ni nkomo givers ye fedro na se me ne se nye nro nko na mo ye mo nya no ma ho bi na ne ye be fedro ye no madro na kamia se edro ne ye be fa no so ye dadwen ba ko enne Ghana de hye nyina eya adechia ade se bia no eya taka ho asem obete koko ela me koko ha me na koko ha me na abrane wati moto so aso achia ne to fa no de tena konya so oyo so ene misisi ene koko achi misisi ene no ka na no se koko na mo anso tumi boa ma ewo emiamia ni pedua akwa no ahodo bebreye ta enya no kamia se nyina ye de adwan akoko se emisisi nko a ena ebi asebi ebi ametonko a na hye enye ne sa wo obi otanu na so mu bebre wo kwai kon no kwano ka ho eye koko wo obi otanu nya botre wo mu ade takra nu o maso mani ehrete office kura na otia onya pentia otu ya na odin na wo kwan ne hwini mu ne mini mu no eno se koko ni bia koko ne o ma ene ye se doso eno so tumi ma enka eba wanum eno na wo ha so ena ekuro wo trim enya ekuro na wo trim okay koko obi nso de wo ho a ewo nani ene ye de bia na ne nsada nani so wo posa de bia nani ayeko wa posa wow niene ato de so bia ka na emisisi ene ontumi moni mu asempo ene ogina ha ogina se gase edro oza kanene tete no na kamia se na omo tete hahama oni kogu da semu no ani eya na kukuo bi kura no mo no ene ebre na daje ni honti na Dr. Solomon Kwabi ena ma baefo nimde kwan so ena odi afa mfidie mu ede aye edro no di aba na ye ndro na nyese yakwohye kukuo bi mu na yeye na mo no FDA for agye ena mo so ma ye mu hwehwe odi afo mu mfidie mu ena mo gye atum enti obi biara koko ni amaman hawo no mesrew ene bo modern apɛ herbal shop bi ebe o pharmaceutical shop ena fe license chemical shop na koko edidi mu a eno na de mra wo yaw ewo mpemu ede ba emema afem eti bi du sa mpempen so no ba me bia wo ye mra wo mpemu bia da no oze ni pedua no sane ada me kan na ye ntini eye moja nso na edie mu afusa ne ena empemu agudie nso nim se ni pedua ni nyina ne adwene nyina no eno ne ya odi adwuma no na empem bi ya tanka se ni a
eni be hu no ɛno na ɛkɔ adwen mu na adwen na aka kyerɛ akoma no na akoma na hyɛ ase de pompi moja na pompi moja ne de ba na sebi otedua na ebegu mu wie na ontumi mfa osisi ni nya adwuma na se communication no asema ba no okay amfa yi okay enti no se wo sa ha ni nyina mesrew eduro ne ba akopɛ ɛyɛ givers co capsules and afi givers p capsules once and come do shall say di fi koko and afi yakɔ wura ɛyɛ mpem agodie mu enti no we nam so no akwakɔ ɛsɛ chain ɛyɛ se free ha oda no na ɛsɛ ɛba enti no sɛ kɔkɔ ba ne saa na ɛde mmerɛyɛ no brɛ wo ɛwɔ mpem ntumi ndi mpem agoro ɛno nti na givers Herbal Center yɛ sɛ ofa givers co capsules na no afa givers p capsules no aka nti mo fa no bomu no okay Ghana for so mpe kasa tenti no ma twenti afra givers p co na so nya wura ho no mo ka na se pharmacist na katu ni nyina bomu ama enti ebra co capsules no etutu koko ni amaman na eyi ni o wasomu weni uminimu na afa de usisi ni nipadua ni nyina mu no na p capsules no so no eye intini mu adwuma na afiro bon se enini hu na ode kɔ adwenum na adwen de kɔ akoma no de moja ne ba afiro na intini mu ada hɔ no mo na saa mena oyɔ ni intini mu mena oni nyina no akeka sisi won se kɔ ba ne saa na ema untini no emu yɛ mre enti se unum p capsules na ma untin no emu asan ka sisi asa wutwi hyen na your friends fan belt utwi ya wo se mu yɛ mre saa na koko no ba oso a ɛyɛ tie no enti unya p capsules na no no dwane ntini na keka ntini sie ni na mu ayɛden na afede co capsules no so no ɛno nso no yi koko ni amama ni nyina ɛwɔ hɔ no mo na afede wo bɛma no wesipi wesita na obebisa sɛ ɛmanom okay ni enti ɛmanom ni wobɛhu ɔbaa bi ɔso mi dem atenka wɔ akyi ɛna mi dem di mpɛ wɔ agro ma mi dem ntehwe ɛna mi da hɔ a ne sɛ mi da hɔ saa ebra revitalize emema eye mmeroyo ewo mpam no na wo oba no so watenka ewe echi no na wo so atwetwe de ba e bia na nso mpoko kodi bi hawo hawo se kokon de ewo ma ho ewo mema ho enti no twetwe watenka de bre wo no na se bema no so bu a na nso di ehia na ma anigye a ye nyina ye pe no ewo fie no de etumi wie pe na stress ma asem ko kan se heaven ketwa no motumi enya no na bibia na tumi akonkan enti no ko herbal shop bi e wo man mu pharmaceutical shops licensed chemical shop bi akaso pe givers enupa givers co capsules and afa givers p capsules eno na sa wunya ukoko no amama ne omuna oyo nsam a e wo mpam nyina no atuwe den etumi etwa ede amawo enti eno no na edikan no na onu se eden ya bosumi miensa bosumi mienu bosumi bia no ye general cleaning ewo ye nnem adentina ne peduan de wonye nnuane a wedi ni nyina bosome ye nam ahodo nsa wanom ni nyina no ena ye kita nsa bosome de to so dio no nso bosome na ewu ena ne yawa da etwato ewo bosome enti ese o cleaning system no mu weekend ya wu kofie kona kope eye givers herbal mixture nese said de wo hwa ye ka ye change oil na ye change ye AC filter ne filters ahodo no ni padua no so hwa ye wo se wo no maduro bi ebetumi ayi toxins ni nyina free mo nti edro papa ne de givers herbal mixture oza onum no sana oza eno ana ntontom da ho nese esa o malaria na ese clear toxins eye ni padua no Dr. Solomon Kwabi no wodi ni nyina bomba kwa amaye okay amamu okay entina no onza na nse wo house na mayemre ni pedua na emre ebra wo detoxify ni pedua no na se we boost immune system no so immune system no yemra na ni pedua no so ye den yemre entunya givers herbal mixture no na ononom na ebra wo yi efini nkan bia wo ni pedua no mu no na mna oyo bia wo ni pedua mu na asan ekenyan no enti ekenyan na afi de ne tipaye ochina say na minan no ni nyina na de etu atwa okay enti no na givers herbal mixture givers antontom da ho okay yan hwe fa he no bi pe dodo atu akoton wa na ope bi ato a obenya bi herbal shop bi e wo man mu pharmaceutical shops and afi licensed chemical shop bi ano obenya givers herbal mixture
now they to ko malaria now san dey detoxify onipedua no san dey boost immune system no obenye bi ho and after give us cold capsules and ni pee no so no obenya na after the ukoko no amama how nyina and mino yewa wo mpem no and no so betumi nya nti Herbal shop be atwa show man mu ba bibia amano ne nyina mpo de ya na enye na licensed chemical shops and after Herbal shop bia wo man mu obetumi nya bi bia no bi anti bibia ase obi penchire mu bi obi akoto eduro no bi no bi opɛ kwan a obetumi afaso anom na obetumi afrɛ and mean say na mess no screen no so na mum no me so bi 0501 556828 0501 556828 ofrɛ ya no pɛ ya ye no obedi nkomo na bibia na tumi akonka still ye give us ice abujunsuo kambusa se nsuo no nkrofo no de eko eko ane adwabo bia se apuntuo bia dwumedie bia nso dem mosque ahodo nyina abekọ eno ana omudi give us ice abujunsuo okay eno so obi pedodo atu ana opese franchise number kro no the same number na 0501 556828 ofreya yene no bedi nkomo odifo ye da se ado person ye di nkomo so me da se mama we see no na se odifo na yene ne cheche nkomo free give us Herbal Center nu papa wo moto we wodwa so ho nkomo ene ye di numbers na gu screen so no free na wonti bibia se a onfa mu enchemu